deɛ ne hwɛ saa na asonso yɛde ne tie na anɔpa yi yɛde som sɛ no nsia bere mu kase ɛbɔ ɛnɛ benada anɔpa yi ayɛ mmɔbena na mmom ɛnepa a ɛwɔ hɔ ɛho ɛho ɛne yɛbɔ ɛnsɛm no deɛ di mu akotena bɛte bi ɛne sɛ Ghana asondwie ɛda makoma so paa na ehia me ho na ɛka saa asɛm yi mɛmpɛne dada John Dramani Mahama ɛna wɔde ɛto dwa ɛno akyi wɔman no yɛ nneɛma betimi akɔyie na yɛbibia gyina mu a ɛne na yɛde yɛho toto amanfoforo aka maame ayikɔ bɔtwe sesei wɔnom a wɔne yɛn sika ɛne yɛyiedie ɛsɛ saa man nka bɔ mu yi wɔn atoaba ayi no sɛ wɔnyɛ dɛn yɛde yɛho nsɛm ɛbrɛw maame kyerɛmanten na ma wɔguso a wɔbɔ ntoa ɛde ma afafantowura yɛwura Alan kɔdwo kyerɛmanten wɔde atodwa sɛ ɛbadwadie ne ntotoyɛ mu a papa yi ɛna ɛbɔ mmɔden paa ne sɛ ɛho nti adwadifoɔ ɛnta n'akyi na sɛ tie bia nkonimdi ɛbɛyɛ wɔ mɔdea yɛwura Matthew Poku prɛmpɛ na po ɛde atodwa sɛ ɛba nwomasua mu paa deɛ na wɔn de deɛ wɔn awɔ ɛtoto kyiniɛ deɛ ho a ɛneɛ emu wa papaapa ɛkyɛ na efiri ha ɛkɔka nyamea ni ɛne ne nua no na yɛaboaboa no sɛ no nsia bere mu kase ɛbɔ anɔpa yi baabi a wo bia yɛde ɛtoa wɔ na mmom meka wo sɛ na mabaa so na bɔtɛte wɔtumi twa asu duru asu gya ayafoɔ nyinaa fo ani kyerɛ 21st clinic na hɔ ɛna adɔkotafoɔ no nim de wakwada wɔ adwuma no mu a yadeɛ bi ɛkyɛw so wɔ mo waduro ya wɔn betumi ɛde aso ano titiri ɛne sciatica to asentini na ɛtwetwen wɔ no ɛna wiase amansan nyinaa ubusa sciatica expert a wɔn mo hwehwɛ bi nkunu ne fa 21st din ɛna wɔn ɛbɔ anopa mekanfo ɛde maw ɛne wɔn mo nante wɔka yɛn ho ɛna yɛde nsɛm yi ɛbrɛ wɔ Sompa kunafo akyɛdeɛ no sesi ade gyina mu ɛyɛ wɔn so kakra de baba bɛka ho ama atimi asipɔ na dane duru so akuna ni bedidi ama nyanka nso adidie na nyame afa so ɛhyira wɔ enkuransa Sompa no ɛyɛ GCB ban na wɔn muom na ne soro ɛna nsa bɛka ho afei night market osunwane ɛhɔ ɛyɛ 98.9 ɛna afei ofro Sompa Kumasi a ɛno 93.1 Rome Hotel hwɛ ni mu pɛ ɛna wɔn sɛka fertilizer papa no a ɛnɛ obi edi ho adanse OCP fertilizer asase kotodwe kura wo de ka ɛne sɛ no ba ɛne nyini huruhuru na aso yie ama de obedi nso anya ahoɔden ne de menna menka agya piapam dada ɛne mede yewura asante ɛbɔ Benedict wɔne na asa nsɛm nyinaa mu kuku averinka jando chinchim afide ne funuma ama wate yɛnka akyirikyiri ne abenkyɛ na nasafo kantanka sɛ wonya wura MCR hɔ a wɔne kontrol ɛde yakɔ Facebook, YouTube, TikTok ɛne baabi asompaonline.com ensemi ne nyina da egu hɔ afei yenye bre na ensempa etese no yentutu ne srɛ ne abasa emfam mawo mampene dada John Dramani Mahama gonja de hye wɔde nsembe atodwa bra na kareke asafo no wɔn mu di mfinhyia dunu ennum ɛho ɛda ubɔ ɛwɔ mpotem hɔ ɛna wɔde saa nsemi kɔtodwa atifi ɛmantemu yendi ahenkuro hɔ an wɔkɔkɔtena ya wɔkeka saa nsemi na wɔde tudwa no wɔkyɛ sɛ wɔman no ɛba asundwe mu na wɔn betimi atena yi a ɛno no ɛma afoforo nso kura ɛhwɛ yɛn sua yɛn na adeɛ baako ɛma Ghana yasundwe ama ahodoɔ no nyinaa ne bere yɛ sɛ ɛmfa ho ɛne soma ahodoɔ ɛwɔ mu sɛ de obi ante ase atie yɛn nyinaa timi tena fikrom edidi bom ɛma ɛyɛ yie na wɔka wei no wɔka asan de akyerɛ sɛ ɛnkyɛ bia de kyɛn yɛ kɔ akɔto aba na yɛ kɔto aba na wɔn mo pɛdeɛ wɔbɛma asundwe na kɔso agyinam te sɛ bila ba de a ɛne ne yɛkyini yamanyoku a wɔno yewura John Dramani Mahama wodi animu. My brothers and sisters in the Lord, Ghana is known for its peaceful religious coexistence. We've always been the envy of many countries in our sub-region where peace has eluded them. Whether in football or in politics, even when we disagree, we have always respected each other's views. The peaceful resolution of various conflicts in Yendi is a testimony of our desire for peaceful existence and progress. But this peace, this gift, precious gift, must never be taken for granted. As we approach the elections, we should never forget that peace is fragile. And like an egg, once it is cracked, it cannot be put together again without the scars showing. Recent events that have taken place of unprovoked violence are deeply troubling. We've also witnessed attacks and various forms of violence visited on young people peacefully embarking on health walks or expressing their opinions.
Mampeni dada John Dramani Mahama wono anso ne kura franka ede machine ya manyoku na afia bato wokọ na fe wakowura abankesie mu bra Ghana for ebeto aba ede amano na bra wogina yendi na wone dom no titiri ne kareke asafo ne di sankomo nyina no na okoboko ene na afanso a ehwe ehuru pa sempampa na enam saa ye so amasiesie eba Ghana ye bambo ebadwako ni nyina wono mkọ asetena de wonti kokọ se ho wono mo se enhwemu mapa aba bedadwa ni nyina ne se yewura siedu abagre ya wo mo eyi ne se boko na aba no amfa sondwe amma enam saa ye so amasiesie ogyamom ena atweneti wo mpotam ho na eno na badwako ne tena se a wo mo hwehwemu ahunu se papa ekoso a etena boko ene na afa enya de a wono me wo ho betimi enya wasondwe atafre ho ne se hunti se de emra ne kire no wono mo fa Ghana ye mra ne nkyea ma omutintim ne afi apem ayonkono aduokono nan mu saa session no se yemfa o hyenne anasa o hyenda putupuru de no ento wono mo so na wo mo na nwumre no nsia ensora no pa no nsia se de be ne bambo se betimi agina yi na we nyina ye kan so no wono be yire bambo no mpa te sa kyekede eto a wo manfana makora emfa ba bia na obi bia obebu saa mra no so no emra no ebedi no afe yato aso no yenwura ensem foforo mu yeka Commonwealth nation eno ya aman a sabio eba wo mo dwetire wo sesesesen ajapade a wo mo wo ase woni ebidie ebo afipam no wo mo akwakoto aba ayipanimpa a wo be chọchọfo ede ama wo nom kane na maame Patricia Scotland wono ene ye chọchọfo no nyame de che nkura afi apem mpemienu ne adunu num yi match boso memu ena wode ne dwumadie beba wieye na wo mo kokoto abaye sensensen maame Shelley ayokobotwe wona wo mo de akonnwa no ehye ne nsa ena wo sori ginaye ebo mpanimfo abaso no wo san kire se saa dibira wode ahye ne nsa yi wode ne ti ne kon ne bia besi from aye adwuma de atade maame Patricia Scotland wo ye no achiama enkunumudie aye Commonwealth fo nyina entia. To all the heads of government of the Commonwealth, I say thank you. Many of them have issued congratulatory statements. Thank you very much. In the coming days, I will make myself available to the media. And to all who have assembled here today to welcome me, I say thank you to you all. I hear the voices of many people I worked with over 16 years at Anya Sotium. Yes. And they are here in their numbers. Thank you. To my campaign team, led by Ambassador Osei Dankwa, to the members of the entire Ministry of Foreign Affairs and Regional Integration, led by Ambassador Cleland, and to all our missions, all the ambassadors, I say a big thank you. And I thank also the other political parties who came out to support me in their pronouncements. This indeed is a national honor, and I would require you to continue to pray for me. I would need your prayers in the new job as I take it on the 1st of April. I thank you very much. Enti doma wonu mu hye kotoka wienhyengina bia neda na no wode saa nsem nyina tudwa na eba abibima mu nso kura kama se woni oba wodi kanya se adibire ne nsa atumi aka na wo che se afane nyina nso na sene na ne dwumadi no emfa nkunimdie emmra yewura Alan kojo kiramanchen ya wono anso na afafanto amanyoku no wode aba na yire na ekasai wode to adwadifo nyina ni mo se ne kunu eba adwuma a wo yema Ghana eka ho bipa ne ne adwadifo wo moton a wonya mfaso edigu wo moboto ni wabosom na wo ka ne se ye kan trader eno edwadie emfididwuma nso ka ho ne kunu waben wo hopa na wotie nkomo a wodakete so oni di a edi adanse pefie se papa no woni mode na wabɔ ne ho mpem nso a sesi ye Ghana konwa ye dama no a wabema Ghana ye de te se ye de wo ne asikyire edi afra. This election is a three-horse race. Now tell me, which of the three would you choose? And so, if Ghanaians do not choose him, I am saying it again, I have said it several times, Ghanaians will regret it, because out of these three people, Alan stands in a class apart.
He is a complete mold. He is a super gem. He is knowledgeable. He is a visionary par excellence. And what the icing on the cake is, he has integrity of the highest order. If you want this country to develop, if you want this country to stand in a class apart, if you want this country to be on the same level and on a pedestal, we have to vote Alan. And no, Mammy Patricia Tremantino, no, you're Alan Coyotremantene, doire, and I tell you, near Jedi 18 was what didn't pay when you kunumu, etro, one when nimini. I fay young rang museum. Na yewra Matthew Poku Prempe, ya bona mrane se na po, ya wono ani tua pamo edema Alhaji Mahmoud Bebe Baumia, wasono Frank Kurafo, edi atudwa se, wo ka ne pre nye pre mfa de a kire Ghana fo. Se ba ngomusuemu a ehode ye wa boho pa na ehon so no wo gina. Esan se obia betimi asesa na brabo a ngomusuya ka ho. Enne betimi ayi obi di na firi ohiam akoyi edie mu. Na mmom eba ngomusuemu pa na wo de aban te se NDC aban toto, wasono aban ho a ene emu wa papa eche mfiri ha koka nyameta kyerema so na de ntia wo ka saa ne se na Genopoku Agiman maami wadi saa dibire ne bi pen na penso kura no won kai obia wo mo yure fi se ye ma atwa konne e ma akina na sono baaye ene wo bia so enye so mfa so obi ya free SHS kura gusu bu adwuma ama ene krachi ne nwuraba aba obia fie na enwuma da ne wura no ene tie started at my person before because he got in school free competition grant. Gender parity in secondary school happened at the night without purpose. Now, when you read the papers, you hear teenage parents. They forget so many. You don't hear teenage parents. You don't hear that the boys lined up on the street selling don't change. You don't hear them. You don't hear players in good life to the street because everybody. The transition rate from junior high school to senior high school in the northern part of the country is 98%. The transition rate in the south part of Ghana is 85%. In 2016, 14,000 pioneers collect access to their exams result because they couldn't pay the foundation fees. Since 2017, Albert has absorbed 100% PEC and 100% WASP. Since 2017, the textbook ratio for core subjects in secondary school is 1 to 1. 9 years before that, no secondary school or basic school had a teacher in learning material. There's no comparison. It's like big day and night. So when I hear people, and you zoo, and you zap, because you zoo, the only thing that I come to my mind is zoo, you go zoo, zara, you go zoo. So it is true. Enkomoi, ayawa so West Wogon. Ena yewura na po wode kokoto dwa bra wo hia private and non-employed teachers alliance efro wo mu puta colleges of education ayewa so na wonu wo mo ekokodi ahia enkran pomponi mantemu na wonua me kanfo imu pro service de amawo se wo ye obi a entrepreneur wadwene bibi na opese etimi duru wiase amansan nyina eso de a ene ese adwumadi fa ho hyem na imu pro service wode wo ko China na woko no sika kuma bi America dollars na betua na wutua no nenson ne yakwa kodie saa nenson no mu no wadidie baabi abeda wakone aba nyina eka ho empo wone enwuma wurafo ene wono ma aben wo nwuma bi mu ekwa kodie hia na wo mamapo nyina no ehyemu bi ene ntia na wahye nenson saa ententem wo de efre 0244 924573 and 0503 719 515 na yenyina nkonkohia ewo Guangzhou China na yenkonkonwene bibi entrepreneur yentime no Ghana ne yenno ne ye mane mmene se de be na afoforo nso ebenya biadie wonua adechen ye ba bedi bronyan obohu se eja bia ena bia aboaboa no ho to ne mantade enuane ncheche se ne ntafrewa
nanso kunani bi ne nsasum nano edura nwumira wɔn nsoja na ni suasi atade eno na Dr. Blessed Foster ene Terawan Media Sompa aka bom sɛ wɔn bɛboa masede abasafo ni nyinaa nim na nyame nso afaso ama ni nhyira yɛ dodo sɛ nhyira na ebase ya ene na ɛwɔ sɛ wɔka ho bi ɛno nti na Sompa kunafo akyɛde no yɛ kanfo de ama sɛ wɔn so fa ho gyim sɛ yɛ mo tintomato bibia ensɛi ne yɛ de kyɛ yeye wonua wo de bɛka ho a ɛma atumi asi pɔpaa na yɛ ka ne saa no momodie ɛmfa ho ne mfidido a de bɛto so ensɛi koraa ntimi nwe na de kyene nti mo nso ɛma adwuma so nua me kanfo de ama wo sɛ ne wobɛkɔ Sompa Sunwane night market hɔ na de odi akwa akogya anaasɛ room hotel nhwɛ ni mu Kumase DC house hɔ a na no nso wawuram de akwa akɔma ente saa Saradonko Plaza eno no bunu east ni na afa nyina nkransa Sompa abrosen ya GCB wo mu no monkona momfa mo nso mo de enkonkogya ana 0598 559 802 0598 559 802 edin ebeba eye Blessed Foster ana se Terawan Media enti ana wahye no nso minim yade etetew so ya wo mo ho moden se obeyi afiri ho ente saa wani na ho so na bu ahwe wɔkyena yɛ sɛ yɛ ne nam ha ade nche na wɔn ka te asefo ho 21st clinic we ase nyina nim wɔn na yɛ sciatica expert no bɔ modern sɛ obɛbɔ awura wɔn makachi bia wunim na ententem wɔn bɛhwɛ wo ɛna we ase nyina yɛtumi kɔ ama hodoɔ so baabi aburoni asi pampim ɛkɔkɔhwɛ wɔn ma sciatica ekun wɔn na ofrɛ 0540311311 na wonsa kan yen na mum wo abrochire ni baabia no 0244 915 116 na entem wonim panimfo edi nsa wo so na fe de wo akire nyina wo mo ede ama wo ye kuani agye ahoma eto 055 559 09437 ofre en ho a ye ne wo kasa eno eye OCP fertilizer minim no bae a wontimi mfa nka na enye yie ne awudua bia wo hia OCP fertilizer ayese universal charger no enti ana wahye no nso saa anopai wo mo ene so yemu na ensem papa ne nyina ye de ebesom wo omahene ye odubu ache wo ma wiase nyina ache o enti baabia wo bia wonua je odie so yewura sante ebo Benedict ensemi won na samu na kuku Veronica Jando wo chinchim mfidie no furuma na nasafo kantanka ene de call Facebook YouTube TikTok ene baabia ema David ne ka chiri ni obi mo wo mo de call TV no so agya pia pam dada ene medin ye kɔ nyame de kyenya dumienu ye besan hia. First clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye nti abaso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu gi international awards ahodo wo mu gi local awards ahodo na anu nso na wo mu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabia gi 21st clinic nkoa wo mu dia bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi wo mu pa no sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ni hypertension ni ade Ghana ha baabia wo mo ho 0540 311 311 05